Kramofoɔ bɛsɛ bakada sala, ɛna Kristofoɔ bɛsɛ mo ne yɔ ɛhɛn. Mo nyinaa ɛma mo afihyia pa. Afe nkɔbɛto yɛ mfie so. Mo bɔ adwuma papapapapapa. Best teacher, Nyame nhyira wo. First runner, Nyame nhyira wo. Second runner, Nyame nhyira wo. Wakyerɛ sɛ mo ampa mo bɔ adwuma, mo tete tete daakye ma ama mo abɛdi ɔmo apanyin. Na mo a moyɛ saa no so a, teachers foɔ tete mo no, sɛ mobɛdi ɔmo apanyin a, ɛnyɛ mo mmerɛ so na amafoɔ ɛbɛbɔ twoo boy akɔ kuro bi so akɔkyerɛ adeɛ sɛdeɛ ɛnɛ esi no. Ewie sɛ yɛka ne yɛka the exodus of teachers, teachers a ɔmo abu ɔmo ketem ɛkɔ amanɔne a ɛkɔ kyerɛ adeɛ. Saa asɛm wei no, ebi asi pɛn. 1973 ɛna ebi siiɛ. Teachers a ɛwɔ Ghana nyinaa bu ɔmo ketem kɔɛ Nigeria ɛkɔ kyerɛ adeɛ. Na ɔmo kyerɛ adeɛ no, na afei deɛ na Ghana schools no atɔ mpan, yɛnya teachers ɛma mo nkyerɛ adeɛ. Nti form four leavers a ɔmo wieɛ no, ɔmo na yɛ convert wɔn sɛ ɔmo mmra na ɔmo bɛkyerɛ adeɛ. Ɛno na ɛde pupil teaching ɛyɛ dɛ ɛbaayɛ. Nti sɛ moate pupil teacher, pupil teacher a ɛɛ esi 1973 ɛɛba no, ɛhɔ na atikyafoɔ a ɛwɔ Ghana a ɔmo abɛn Akuku Dam ne ho keka ho nyinaa gyi twe ekogu Nigeria, na naira no na wɔ soro sen Ghana koraa cedis no, ɛna ɔmo kɔhyɛ hɔ, ɛna ɔmo bɔ dwuma kitakata kutu kitikiti, ɔmo kyerɛ adeɛ fine. Afei dɛ na Ghana yɛ sukuu no soso ɛɛgye nsɛm. Ɛhɔ ɛna the then Minister of State ɔhun sɛ no, sɛ yɛanyɛ biribi a, yɛn nkɔdaa no daakye yɛnya mpanyinfoɔ ma ɔmo bɛdi ɔmo anim. Nti ɔmo a ɔmo wɔ form four nyinaa no ɛwɔ Ghana ma nyinaa no, yɛ convert wɔn sɛ they should go back to the classroom and teach. Nti wowie form four ne apia oti kɔ kɔkyerɛ adeɛ, kɔkyerɛ adeɛ. Ɛno ɛna ɛde pupil teacher baayɛ ha. Nti ɔyɛ pupil a wɔawie school na ɔkɔ sa so kɔkyerɛ adeɛ. Nti ɛno ɛna ɛmɛ yɛnya pupil teacher. Nnɛ, 40 years down the line or 50 years, 50 years down the line. Oh, 50 years. Ato biom. Ɔmo a wotwa lotto no kasa ato, ato biom. UK, Canada, America, ɔmo nyinaa to sa frɛ teachers, na ɔhɔ ɛna teachers bɛyɛ 10,000 plus agye boom ɛkɔ. Ɔmo kɔ kyerɛ adeɛ. Adeɛ nti na ɔmo kɔ, adeɛ nti na ɔmo kɔ na ɔmo yɛsi home sweet home, nanso wei deɛ, ɔmo sɛ away sweet home, away ɛyɛ dɛ si home. Nsa away ɛyɛ dɛ si home a, ɛn deɛ ɔmo bɛkɔ away akɔkyerɛ adeɛ. Na saa asɛm wei no na ɛbobɔ ba so, bɔ ba so no, ɛno na Nyame yɛ adom a, last week ayɛdi teachers for afofie da a, Registrar Dr Christian Opoku Ade ɔde tu gya sɛ, agyanom ɔmanpanyin, the rate at which teachers ɛɛtu kwan no ɛyɛ agye nsɛm, na sɛ yɛanhwɛ yie a, yɛn nkɔdaa no bɛhu amane, yɛn nkɔdaa no bɛbrɛ, yɛn nkɔdaa no ho bɛkyere wɔn. Nti ɛnam sɛ nti hwɛ na si ho kwan na about 10,000 teachers plus have exodus to foreign land, na ɔhɔ na salaries pɛpa wɔ, ɔhɔ na adwuma papa a ahotɔ yɛsɛ work and what, happy Work and happiness. Work and happiness, ɔhɔ na ɛwɔ. Nti ɔmo kɔ hɔ. Na saa sɛ wo yɛrɛ hyɛ Dr Chum, doctor versus doctor, ɔno nso ebufuo, ɔno nso nya platform ɔsɔre no na watie: "It is not true, it is not true. We have hundreds of teachers backwards that are ready to come and teach." Eti yɛn hu sɛ Dr Adepoku deɛ na ɛyɛ papa o, sɛ Dr Chum deɛ na ɛyɛ papa o, nanso deɛ enim ne sɛ school bi a mi nim mi ntwa ntorɔ no, about 20 teachers a ɛyɛ staff no ɛkɔ ɛkɔ. Na ɔso deɛ eti ewie sɛ abadwafo atena ase a, na ɛyɛ the exodus of teachers na yɛbɛka ho asɛm. Yɛma mo nyinaa akɔ aba biom ɛde ba Sompa and Concerns of Education Today. Concern. Resolute. Concern. Resolute. Hɛn, nti edwumadie yi, yɛne wo na ebedi. Yɛn nkyɛn sports foɔ no Ɛno nti na ma biribiara yɛ yi no, yɛne wɔn na ɛbɛyɛ adwuma because nnɛ hot match bi wɔ hɔ paa a ɛsɛ sɛ wɔn di. Sɛ wɔn anhwɛ di a ɛmmoa koraa nti yɛbɔ no tewtewtewtew. Ɛɛ Owura Kyekyeku. Chairman. Akwaaba. Yɛn nua o. Na efie te sɛn? Nyame adom, Chairman. Na nneɛma mu te sɛ wɔ fie? Nyame adom. Adwuma mu ɛ? Nyame adom bɔkɔɔ. Agyegye biara so bɛkɔ anaa? O senior, sɛ ɔde me ne wa na ɛbɔ nti. Sɛ baabi baabi ɔsono gyina na ne bɛ gyina hɔ. Oh, fantastic. Nti ɛne deɛ Nyame mpaeɛ na egu so a yɛbɔ. Ɛbɛyɛ yie. Agya Kyei. Ɔhene. Akwaaba. Yeah, nua papa. Na fie no adwuma mu te sɛ? Oh, Nyame anim ni. Biribi ɛkɔ so kama. Biribi akɔ so. Ɛwɔ Sabbath Nyame di mu. Yɛda Yesu ase. Biribi ayɛ fine paa. Yɛda Yesu ase. Hey, Sabbath fɔ dobi a mohwɛ kwan. Saa pɛpɛpɛpɛpɛ. Mohwɛ kwan saa. Saa egu so hwɛ a yɛbɛkɔ so so ahwɛ saa. Wonu sɛ 20 years ni na yɛfiri West School. Of course. Ne yɛte Nana Cars fie hɔ no, yɛ afa sɔ so. Sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛte Nana fie hɔ saa almost 3, 4 years. 20 years ni. Ɔhyɛ kambu. Ah, ɔhyɛ kambu. Sɛ maadwoa ɔyɛ sister. Wayɛ madam po, ɔyɛ sister. Ɔyɛ madam nti ɛkyerɛ deɛ Nyame ayɛ. Saa saa, Nyame ayɛ bi o. Wei deɛ ɔma mo kyia wo. Nyame ayɛ bi, Nyame ayɛ bi. Nana Cars, ɔma akyia wo. Mr Samoa, Nyame ɔma akyia wo. Hey, why Amatepe, ɔma akyia wo. Ama Grant, ɔma akyia wo. Hey, Samuel Ama Grant wabubu din dɛ. Hey, nkurɔfoɔ yɛ atete yɛ ɔmo papa manfoɔ so so deɛ etumi ka hwee. Baabi ɛni hɔ a ntumi ntena training na ɔmo de maa yɛn. Yoo, ma ɔso akɔ aba. Yɛ ayi nua fofa. Ewie woso kɔ Canada anaasɛ America anaasɛ UK? Sɛ deɛ sɛdeɛ yɛka na some of us yɛ adane home burgers. But adeɛ no so ba a ɛka obiara ho mframa. Nyame anim ni, the answer is me deɛ menni baabi a mekɔ. Yɛbɛtena mu na adwuma no a yɛatwe ne yɛsiesie ɔman, yɛsiesie yɛ man no. Nti sɛ saa straight question no deɛ, straight answer ne sɛ yɛdeɛ yɛnya nkɔe bɛkɔ no a yɛn nkurɔfoɔ no kɔ no so no ehu. Ehu, ehu o, despite all joke and laughing. Nokorɛ sɛ ehu nti ba ne ka a yɛbɛka sɛ yɛ start ne yɛka ho asɛm a, yɛbɛka no sɛ deɛ anim no na yɛahwɛ kwan a yɛde bɛfa so a Nyame yɛ adom bi a ɛbɛkɔ fam kakra ma yɛ. Nyame yɛ adom a ɛbɛkɔ fam kakra ma yɛn. Owura Kyekyeku, siesie ho na yɛbisa sɛ agyengyen biara o question mi ma mmienu, but wode 4 minutes summarize ne nyinaa ma me. Sure, Chairman. Deɛ edi kan, the exodus of these teachers na esi no, wohwɛ a, deɛ nti ɛna ɛma ɔmo ɔyɛ dɛn ɛɛkɔ na ɛho susuaso so no so ɛne sɛn? Okay, sɛdeɛ megye di sɛ obiara ne ɔkyini fa asɛmpa kɔ do. Of course. Ɛna wote wo baabi, wote w'ahodwo anyɛ adeɛ a bɛfiri wɔ akɔ amɔkom sɛbe sɛ ɛyɛ ɛna mɛka sɛdeɛ mmeranteɛ no ka ne nansɛn no nti ɛmu nnwo. Senior, adeɛ ɛmu dwo a menyɛ sure sɛ Kwabrane bɛka sɛ mekɔ obi man so sɛ commentary foɔ no ɛba, ɔmo sɛ obi man so. Obi man so. Obi man so deɛ nka akɔpɛ dɛ. Na sɛ yɛsisiw. Na sɛ ɛnyɛ biribi ɛna ɛgya bi na atɔ bon mu ama kusie pie awia a, nka kusie mpiepie awia saa. Nti na kyerɛ sɛ sɛbe nneɛma a yɛde atikyafoɔ nam mu wɔ man wei mu no ka ho bi ɛna ama aba saa sɛ yɛafa wo koraa ne wobɛgye wo first pay sɛ ne nka wo bi atom a, anka ebia the lowest abɛnya bɛyɛ 6 months na wokɔba na wofa kaa kɔba ne ade na yɛde wɔba mu no koraa sɛ yɛbɛ promote ɛno nso no koraa no, yɛ promote a yɛde kakra bɛka ho nti no wobɛte na mu quotas ne n'asefoɔ. Eti Kwabrane tumi kɔba saa obi a recruit 2008 tumi from bɛɛ 3 years time nka ɛwɔ sɛ yɛtumi promote ma ne yɛyɛ no, ebi yɛn promote na bɛɛ 2017 na yɛn san fa to scale no ne so no koraa no, wahwɛ yɛ no gye sɛ ɔkɔtua ho bribe kakra na yɛde sɛ ka ho no, wahwɛ yɛ no gye sɛ ɔkɔtua ho bribe for some of the teachers. Na deɛ nti na gye sɛ ɔkɔtua ho bribe? Adwuma wayɛ sɛ de sɛ nipa na ɔpromote no ɔwɔ documents nka ɛwɔ sɛ nka ɔde kɔ controller na ɔmo akora de to so na nka ate baabi na nka fɛfɛɛfɛ ɔno na ɔpromote no kura documents de ato no office saa sɛ fa saa akɔfa document foforɔ saa akɔ office ne nsa upgrade you. Eti wode nipa ne te wei mu saa na sɛ Nyame yɛ n'adom na obi ɔ bɛma no deɛ so a na ɔte asɛ yɛ ne slave. More or less, teachers ayɛ te sɛ slaves in their own country because promotion asɛm a meka yi, wode ɔpɛ bi etum ebi 5 years ne ade nyɛ sɛ they are not doing well o, they are doing very well. Go and take their records, go. and take their records. Baako a me ebi a me mpɛ sɛ mebɔ ne din, 5 years yɛn mu bi yɛ te akora 5 years ɛso yɛ students ɛ o de 200 students kɔ na ebi ɔmo ma fail one, two, three, four, still yɛ promote a na ɛha nipa sɛ bra interview, waba interview na awie koraa sa pass, yɛ sa se quota. Nti ɛkwan a nipa ne fa so ɔbɛm ne first pay ɔbɛgye wasa abɛm si ebe promote deɛ ɛde bɛka ho na senior n'ano yɛ yɛntumi anka sɛ bi mo asiw GES nti nkɔfo promotion exams ɛma so gye sɛ the following year yɛsa aba the following year ni wie results bi yɛ bɛ release yàmɛtena ansa nye dede ama teacher union sa nante ankɔ office busami sɛ saa nkɔfo yɛ deɛ ɔmo dodoɔ sɛn na yɛde ato scale last month. Eti sɛ nipa ne te wei nyinaa mu na wayɛ te sɛ slave ɛwɔ noa ne man mu a ɛne yɛ deɛ bɛba ne sɛ kwan bi ba a obi a ɔbɛ respect ne kakra ba a papa bi say, "Go to where you are celebrated, not where you are simply tolerated," as if say you are just being tolerated kɛkɛ sɛ bɛyɛ adwuma kɛkɛ ɛma obi. Nti senior situation ne nya akɔ no. Nti with all these things no ɛne coupled with yɛn nuanom koraa obi mu twa nsuo ansa na ɔmo akɔ school so ɔhu nɔɔfo ɛtumi twa ba bɔn school na nipa baako mmienu ɔmo kyerɛ adeɛ kɔsi class 1 to 6. Saa nipa wei mu ni any extra incentive. 2003 ɛna ɛyɛ sɛ saa deprived areas yɛma teachers allowance a teacher unions propose yɛ. Una woyɛ unionist. Dr. Chum say if the cooperatives cause them to give incentive and traveling expensive allowance, they will do. They will do. I like your language. They will they do. Will do. Because they tried from 2003 basically, they couldn't do. 2003 was Kufuor administration. Mills by Mahama by Akufo-Addo aba, next year yɛ to aba. They will do. They will do. And the teachers continue to cross rivers to teach. And you have two teachers teaching class one to, because ɛhɔ yɛ deprived area. And yet the same country yɛ to ex gratia $100,000 4 years bi ama politician. That is okay. Nobody has a problem with that. But then ɛkɔ teacher ni hɔ ɔno nso boa ɔman no ɛne deɛ adane asɛm a ada shelf so, ada files so 2003 up to 2023. Na we efiri titi o o ka Judas in the Bible. Judas Iscariot. Sɛ adeɛ bi akɔ obi ahɔ a. Ɔmpere. Yo. Na emu sɛ ɛba no hɔ a na ɛpere sim. That is what politicians are. And unfortunately the teacher is not at the top nti ɔno nso no then become disadvantage. Nti senior saa teachers wei nom no ofi sɛ Canada foɔ ɔsɔ ne soro, UK foɔ ɔsɔ ne soro abɛma ne better pay a ebia within a short time sɛbi nkɔfoɔ adan akɛse a wɔn sisi obesi bia not Ghana ha brɛ. Ɔbɛkɔ. Eti sɛ the causes no na yɛaka no sɛ ɔsɛ effects deɛ a effects ne deɛ. Ɔde effects no hold on, Mr. Sapon no a me da ase no a ɔfrɛ me ɛkyerɛ me twi bi a me kan yɛ ɔsɛ ɛka sɛ meka sɛ obi nsɔ Bodua. Bodua. Come on, this is a big big problem. Me da ase ɔ maame yɛ correction Kofi ɔsɛ ɛ wayɛ ade o twi ro ka ɛsɛ ɛsia. Nsuo kakra wayɛ na yɛnkɔ kye hɔ kye o de ma yɛ wama yɛ the causes ni bi a ma yɛ the effect. Nana wei deɛ yɛn nyinaa yɛ sɛmpa sɛ adwuma yɛn nyinaa na yɛdi nti sɛ yɛka adeɛ no yɛfrɛ no brain drain a ɛno koraa ne deɛ in simple terms na ɛne sɛ o workforce bi majority of them efiri a certain geographical area te sɛ landmass. Roughly. No, mede twi ne hyehyɛ bi adeɛ bi hɔ sɛ mi twi. Senior gya no flow, gya no flow. Oh, a certain te sɛ area te sɛ landmass baabi baako te sɛ example wɔn nyinaa wɔ Kumasi na biribi nti no wobɛhu sɛ sizable number, more than half, more than bebree na biribi nti no wɔn nyinaa ɛ migrate anaa wɔn tu kwan akɔ baabi foforɔ. Na normally no yɛ ana ntɔkwa ne nneɛma nneɛma bi de saa nneɛma no ba. But Africa deɛ holy no deɛ di professional brain drain ne ba no ntɔkwa nka yɛ deɛ no. Ntɔkwa nka ho. Nyame anim ni ntɔkwa nka yɛ deɛ no ho because pɛɛ yɛ culture no sɛ ntɔkwa koraa si na sɛ bi obi yɛ teacher a ɔbɛtena hɔ awu because ɛ saa nea training no nti wobɛhu sɛ yɛ brain drain na a ɛkɔ so no ɛnyɛ ntɔkwa ɔho but Nyame anim ni ɛkɔm ani brɛ. Ɛkɔm ani brɛ ne ahokyerɛ. Wodu otumi junction a sɛ obi wɔ nkyɛn hɔ ɔsɛ ɛkɔm yɛ ya. Ɛkɔm ɔya papa nti mo sɛ ɔnaro ne down waa ɛkɔ down to ahokyerɛ naa so factors so ɛde ahokyerɛ ba no yɛ bebree. Hwɛ sɛ teacher ni bi ne ma four ɔho wokɔ certain schools a yɛbie school yi nkoraa no books. 700 cedis, 800 cedis. Ɔkɔtɔ. Ɔkɔtɔ ansa na ɔde school fees, wode school uniform. Nti wobusa ho sɛ, aso teacher ni no sɛn na ɔgye a ɔbɛyɛ saa magic no ne saa expenses ne nyinaa within this frame of time? Nti nneɛma pii so asisi aburokyire, COVID, Ukraine war, dollar ɛ crash ne nneɛma. Ti aborɔfo no nso hia manpower, ɛna yɛ so yɛ teacherfoɔ yi yɛyɛ adeɛ. Yɛ adeɛ. Nti wobɛhu sɛ teacher A de toto ho sɛ, ah, me koraa mete ha no, makatua ɛyɛ sɛn? Ɛyɛ sɛn? Wode toto ho aburokyire na wosan convert ba dollars a, wobɛhu sɛ mfasoɔ bebree bɛba so dan sɛ wɔbɛtena ha. Saa time no, oath of security a wasoɛ, training na yɛde ama no no nyinaa will not come in because ɛkɔm de no. Nipa ɛkɔm de no so deɛ, ɛkɔm wɔ ya papa. Nti wobɛhu sɛ nipa no ɔbɛkeka sika abom aa na ɔayɛ dɛn na ɔkɔ. Fum. Example wei deɛ, me nua no wagya adwuma nti metumi de no ayɛ example. Me a me colleague a yɛne no wie university a na ɔdi teacher, ɔkɔɔ aburokyire 2 ma 3 months ni, ɛna ɔbaa nnura ne yɛyɛ ne papa yie ɛwɔ Asomase, ɛ ɛhɔ de sɛn po, Anwaraga Junction hɔ baabi. Ɔse ke mankɔ anka me papa yie mɛda ayɛ 3 months. Just 3 months. I tell you. One, two, three. Three. Ɔka kyerɛ me sɛ salary ɔkɔgye no wɔ America hɔ baako te sɛ salary ɛyi, salary ɔgye no wɔ ha one full year. Hey. You understand the calculation? Salary na wakɔgye no one month wɔ US no, ɛte sɛ yɛyɛ salary wɔ ha One year, yɛagye te sɛ 12 one months. full academic year. Na ɛmi dɛ koraa sɛ makae me nua Fifi asɛm. Fifi, mekyia wo. Nti sɛ nka me nua Fifi ankɔ a, ne papa wui, onua ɛba panyini bɛrima Na agye sɛ ɔkɔbɔ bosea. N'anim agu ase. Sɛ You wopɛ understand? Nti wo sɛ Akɔ sɛ mi ma mi wu yɛ. Eh, Mekɔgye saa ta utras. Sɛ ɔkɔgye ne yɛde 4 years atete wo. Hɛ. Meyifɔ gyae. Nti wobɛhu sɛ nneɛma a ɛsisi no yɛ nneɛma a sɛ wokɔ bi ne ɛbɛyɛ yie a, papa, masa na wadi kan na wokɔ, because some of us yɛbɛhwɛ akyire yie ayɛ ama wɔ mo. Nkɔmmɔ no a me ne me nua no dii ne nyinaa kyerɛ sɛ ɛhɔ koraa no, adekyerɛ no brɛ bɛn na ɔbrɛ ɔmbrɛ. Everything is there o. Ɔmbrɛ no ara ne sɛ wokɔkyi nkora no no what to do, yɛ how bɛ create improvisation, wohu atɔm, wohu wei science yɛ a yɛkyerɛ yi, papa. Na at the end of the day no so no, hwɛ sika a ɛkɔfa ma wo. Sika no nso baabiara o. Nso baabiara. Nso baabiara. Nti teacherfoɔ no kɔ na ɛkɔ no deɛ, ɔmo kɔ paa. Me a me colleagues akɔ no, me haha m'ani, ɔmo bɛduru 30 within bɛyɛ te sɛ 1, 2 months kɔ ha na ɔmo kɔ saa. Nti sɛ yɛanhwɛ ne yie na ɛbɛduru time bi no, yɛnya teachers to replace them, which Oh, worry not. Dr. Tutu say the backlog. Dabi, ɛhɔ no First someone is talking of ten Ɛhɔ no, thousand. me wɔ He is fa no talking no. of hundred. Tie o, me wɔfa no no, ɛhɔ no wanya analysis bi which wei deɛ me ɔfa wei deɛ ma me nka kakra. Nipa te sɛ me ma di teacher almost 25 Wote years. aseɛ. Ti me kɔ nnɛ na akɔfo obi a Ìwọ yi ni wɔbɛdi- ɔbɛ Wote bɔ aseɛ. ama mate. Meba o, Wote me aseɛ. kɔ nnɛ na akɔfo obi a Wote wɔbɛdi aseɛ. ɔbɛsua teacher ni bi di na nipa no ntumi ne me nyɛ pɛ. Of course. You understand what I Yeah, mean? ɔntumi ne wo nyɛ pɛ. So let's assume 100 teachers kɔ nnɛ, o deɛ wɔnya 100 kuro ɔmo awie Aye. university to replace them. Are they the same? Quality. No. The quality. In anything no, ɔmo ntumi nyɛ pɛ. Yo, that was a submission from Chebafo, and the first one was from Opon Checheku, the controversial man. Ɛdi o. Ewie sɛ mutumi yɛn ka na ɛyɛ obi adaroma ɛna otumi asɔ yɛ asene a yɛfrɛ no Always Electricals. Always Electricals, ɔno na wasɔ yɛ asene ewie a yɛtumi de saa consensus of education ɛɛbrɛ wi. Nti Always Electricals sɛ bra na bɛgye nneɛma pa, na beebi a ɔwɔ no ɛnyɛ yira koraa. Ɔwɔ Edum Ultimate Fashion abonsana aseɛ hɔ a, ɔne ɛɛ ɛɛ o statue na ogyina gyata so ɛbɔ dewuro no, ɔne na di ehwehwɛ anim. Nti woba a, wobɛhu Always Electricals wɔ hɔ. Ɛni yira koraa. Nti kɔ no hɔ no kɔtɔ nneɛma pa na fa yɛ o wiring. Always Electricals ne wires no yɛ wire papa. Woyɛ contractor so, kɔɔ na kɔgye. Saa nso na Coalition of Concerned Teachers, ɔmo so ɔmo wɔ mutual fund na ɔmo ma loans. Loans na ɔmo ma no, me say the whole financial institution, including the Bank of Ghana a nansɛ yɛ sɛ yɛabɔ ka no, obie no ɔbɛma loan a ɛɛfo sɛn yɛ deɛ no. Loan no ɛyɛ 10.2%. 10.2%. Kɔ na kɔgye bi na fa bɔ ɔbra. Ɛde nkɔgye fa nkɔ eyi o, UK ne America bɛrɛ, fa gye na nkɔ fa kɔ bɔ ɔbra na ɔhɔ na ɛbɛboa wo. Concern ɔsi bra, ɛdan housing scheme nyinaa wɔ hɔ. Ewie, wobɛtumi afrɛ 0551931931, 0551931931, 0548931931, 0548931931. Wobɛtumi afrɛ na mmerɛ a nkɔmmɔdie kɔ so, yɛpɛ sɛ ɛno mu nyinaa no adi ɔkyɛkyɛku Chairman. Brɛ mu. Chairman. Sɛ hwan na ɛreka nokorɛ? Ten thousands of teachers have left the country for green greener pastures. Pastures. Na minister so sɛ ɛnyɛ nokorɛ, ɛyɛ hundreds of teachers, na ɛsan so wɔ hundreds of teachers so agu hɔ a wɔn nso wɔbɛtumi akɔ akɔkyerɛ adeɛ. So can we compromise quality with quantity? Sɛ ɛhɔ no sɛ ɛna na me nua kyɛ yi ka sɛ ebi a doctor that time ne bi epusu no nti one way nneɛma no. Ɛna ɔdi bu. Na yɛ nokorɛ sɛ obenya because there's backlog. In fact, in one of the sister stations not so 100,000 teachers today to replace the those Ɔmo a ɔmo leaving. kɔ no. Nti waka, but ɔno a, as experienced as he is, yes, why school Na master. 10,000 o against 100,000. Hey, 100,000 saa na ɔka to 10,000 obetumi anya ama 90,000 asa atena bench, saa na ɔka. Nti deɛ ɔka no yɛ nokorɛ, but as experienced as he is, yɛate sɛ wayɛ principal nyinaa wɔ USA da. Deɛ me nua kyɛ yi ka no, ɔntumi nka sɛ deɛ yɛka no ɔnte aseɛ. Quality of teaching for 25 years, yɛ mu bi yɛakyɛ adeɛ more than 15 years. Sɛ yɛwie. Na wonim sɛ yɛ schools na yɛ a wɔyɛ adeɛ Prempeh College, Opokura yɛ no asefoɔ no a, wonim sɛ wokɔ hɔ na yɛ first teacher a, ne sɛ ɔwɔ obi a ɔwɔ system no mu dada a, wɔwɔ bɛto atwene. Ɔnfiw. Ɔmfiw koraa. He will prefer obi a ɔwɔ experience to obi a ɛnɛ na ɔba. A friend just told me sɛ ɔkɔ yɛ pamo no because ɔmo sɛ ɔmo pɛ obi a ɔwɔ experience. Experience. Nti doctor is aware of that. Wotumi fa ɛnɛ teacher waba, no disrespect to them at all, but the fact on the ground is sɛ nipa a wayɛ adeɛ akyɛ ne obi afei na ɔbɛn ne difference ne so. Nti fine, obetumi aka saa tweti wɔn sɛ nneɛma a ɔbɛyɛ na afei ama teachers n'aka no, ɔ ɔ ɔ ɔyɛ ready to always replace. Yo, so hello, good afternoon. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, mepa kyɛw o. Pacho say hello. Mepa kyɛw, Sompani. Ah, Sompa na ɔfrɛ no. Mepa kyɛw o, meka mefrɛfrɛ Saudi, mehwɛ wo mɛde mebɔ ɔba mo programs. Yɛfrɛ no Nyame kyɛ, akwadaa no yɛfrɛ Nyame kyɛ. Okay, na ewie yi. Mepa kyɛw sɛ. Concerns of education ho asɛm na yɛka no ewie. Mepɛ ɔmo number. Ɔmaame number na mepɛ. Obi maame no. Wopɛ obi maame number? Free Saudi Arabia. Nyame kyɛ. Nyame kyɛ o, wei deɛ gye sɛ ekyire na wafrɛ. Sɛ ɔfrɛ 2:30. Nti frɛ bɛyɛ 2:30 kɔ no Ɛsɛ wa. sɛ mbɛ Frɛ 2:30 kɔ no wae. Esi da bɛn? Ɛbɔ 2:30 a na wafrɛ wae. One hour time. 1 hour time sɛ yɛ yɛ wae, wadaroma yo. Mepa kyɛw. Yo, bye. Ɛnso wetumi afrɛ 0551931931, 0551931931, 0548931931, 0548931931. Patɔ to aso. Eti na kyerɛ sɛ doctor aman ate aseɛ sɛ wo na ɔde wo ba a, wo so wo ba no koraa no ɔsaa wɔ 90,000 wɔ akyire a, deɛ ɔde conditions na ɔde ma wo no, Ompa. ompa a, if the kitchen is too hot, wobɛtumi ato aso. Wobɛtumi ato aso. He always has substitutes. Yɛ mu bi kwan baako a yɛte aseɛ no, nti yɛbɛso yɛbɛyɛ encourage youth no sɛdeɛ mpanyinfoɔ ka kyerɛ yɛ sɛ teaching yɛ stepping stone as a stepping stone, right? Ɛhɛ, nti no ɔba a na wafa ho adwene yie na wayɛ wo plans yie, because sɛ yɛbɛ concentrate sɛ yɛbɛboa wo na w'ani aka mu no, ɛne deɛ yɛwɔ backlog wɔ hɔ a yɛda bi yɛde bɛ replace. Nti wo so woba no ahu sɛ get ready to leave, na sɛ ɛyɛ sɛ adwuma yi na wabɛyɛ ayɛ yie sɛdeɛ mmerɛ bi ɔmampanyin so kɔka yɛn ne deɛ a, ɛne deɛ pɛ adwuma bi ka ho so ahu. Nti much as we are saying sɛ deɛ ɛkɔ soɔ no ɛnyɛ papa no, ɛwɔ sɛ yɛ position teachers na ɛba no so adwene ma ɔmo hu sɛ system no Pacho. deɛ ɛyɛ na ma wo no. Yo. Hello. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, masa. Eh, patro, wo din ne baabi a wofrɛ firi? Sɛ mekasa fi Sofo Life ɛyɛ Augustine. Okay, ewie yi. Prempeh College. Eh, meda mo ase paa ne adwuma pa a moyɛ. Eh, that's sɛ awurade. Eh, minister adwuma asɛm no a wɔka no sɛ sɛ ne kɔ bi ne obiara bi so ɔka. Yɛn na yɛyɛ university foforɔ koraa no, menim nnipa bɛsisi nso ɔmo so ɔmo so kɔ. Enti nyɛ wɔn a wɔakyɛ ade akyɛ nko ara na ɛkɔ. Wɔn a wɔba foforɔ nso rekɔ. Nti sɛ saa asɛm no a wɔka no, wɔntwe nsan na wɔmpɛ kwan pa bi so a wɔbɛfa so a ɛbɛboa teachers ma teachers atu mpɔn wɔ Ghana man. Meda mo ase. Yɛsɛ da ase. Nyame nhyira wo. Yo, bye. Yo. Eh, Ewura Kyei. Ɔhene. Eh, the, the next submission no na yɛ ɛyɛ ɛyɛ pɔnkyekyeku. Bakyɛw, mebisa wo sɛ, eh, Registrar ɔka asɛm yi kyerɛ mi eh, the president and the minister sɛ ɔnstɔpo ɔnstɔpo teachers na etu kwan no na ɛgye nsɛm. Can it be possible? And if it can be possible, ekyerɛkyerɛ mu. Ase wei deɛ papa ɛyɛ question ɛsɛ sɛ meyi ano te sɛ teacher ni nti mɛma answer. Yi ano sɛ teacher ni so teacher ni. In fact. There's no law in this country. oh, there's no law fundamentally. There's no law that states sɛ me kwadwo kyei ɛnɛ ma da asɔre na me sɛ adwuma a meyɛ no mempɛ a menyɛ bie ma mekɔ me baabi anaa metena ha mpo mempɛ a there's no law that can force the person ɛno yɛ one. You are a property to the state. Good. Yɛyɛ property sɛ ho yɛyɛ trained people a aman no abɔ yɛn ho ka nti ɛsɛ sɛ ɔman no yɛ deɛ yɛpɛ ma yɛ to some level bi. At least. Nti saa bench mark no yɛn mmɛn ho baabiara o. Teacher foɔ no mmɛn ho baabiara. So if teacher A sɔre nnɛ na ɔse me deɛ yɛnyi wɔn a wɔtu kwan no mpo mfiri mu, ɔse nnɛ magyae adwuma no menyɛ hwee, menyɛ hwee o, mepɛ sɛ mede adwuma bi bɛyɛ example mpo. Mmara ntumi nkyekyere no. There is no law even I don't know if sogyafoɔ no mpo ɔda sɔre nnɛ na ɔse menyɛ biem na abɛtumi ayɛ biribi a wɔn koraa yɛde tuo akita wɔn nti hɔ no deɛ saa asɛm no ɔkaa no waa yɛbɛyɛ no dɛ yɛn mpanyinfoɔ yi Woyɛ sure sɛ ɔkaa no waa? Ɔkaa no waa sɛ nyɛ biribiara He na was wɔn only kaa ɛyɛ appealing. sɛ yɛ Ɛnti kɔ yɛ mu. ɔmanpanyin ntumi nfa ne nan nsi hɔ sɛ nobody to leave the country. No the only solution is he should one think about the welfare of wɔn a wɔn dwane no. Hold on. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Pacho odi ni baabi ofiri firi. Yɛfrɛ me Kennedy. Pacho se. Yɛfrɛ me Kennedy. Kennedy okay Kennedy Pacho ewie concerns of education na otie. Pacho ontwe ho firi radio set no kakra wada roma. Ɛhɛn na fa contribution. Ɛhɛn. Ne nyinaa no sɛ adwan ne obi ɛpɛ adie. Tikyafoɔ nyame no nokorɛ tikyafoɔ brɛ. Tikyafoɔ brɛ. Tikyafoɔ brɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ nyame ma mo ho ne ahoɔden. Amen. Na afei biribi aba wiase nti biribi ankɔ. Panyini bi wɔ hɔ a ɔno nso ɔte hɔ sɛ ɔtua tikyafoɔ ka na ne ho tɔ no no. Yɛmmisa sɛ ɔno saa panyini no ɔno nyɛ chance sɛ akwanya bi aba a ɔbɛkɔ anaa ɔnkɔ. Ana na ɔpanyini wo sere yi. Wokɔ Libya, Libya. Libya, Tripoli, nsuo no a wɔfa so no ebi wu nso da bia nipa kɔ. Ti akwanya no ba no nipa no berɛ a wɔbrɛ wɔ ha a wɔsɛ mohwɛ hwɛ nipa no kama ahotɔ ba ma obi ahotɔ na wo panyin wayɛ w'adwene sɛ wodeɛ wɔpake agu hɔ a wɔmfa nkɔ wiem mfa nkɔma Yesu wɔ so no yɛ ba a ɛbɛpɛ bi adi hɔ. Nyame ka kakra. Yoo, yɛda ase. Nyame nyame nhyira mo paa. Ɔnhyira yɛn nyinaa. Yɛn nyinaa wɔ sika sɛ nka yɛboa mo bi na mehu deɛ mpanyinfoɔ no ɔmo pɛ sika na de ayɛ. Wokɔ Europe hɔ no a ɔpanyini Europe hɔ no ɔmo mpere sɛ kyenkyere a ɔpɛ sika akɔsi dan akɔsi dan kakra obia aduane na obia pɛ adie deɛ ɔbɛtɔ ahyɛ wobɛdie ɛne ɛdwene ho. Nanso atikyafoɔ no sɛ gya akɔnya ba na ɔmo nyinaa bɛkɔ a ɔmo nkɔ ne nyinaa. Yɛda ase atikyafoɔ tie o paa. Ɛnɛ deɛ ɔma kyikyɛ ni bi asere. Yo. Eh, na mebisa. Hwɛ, eh, eh, one of my friend yesterday I was chatting with. Ɔse ɔno ɔnkita degree. Afei na wayɛ ne degree no. Na owie ɔmo training no. Na ɔyɛ people teacher wɔ ha sei. Ɛna ɔkɔɔɛ. Owie ɔmo training no a ɔkyerɛ adeɛ no. Ɔse an hour. Good. An hour he is paid $20. Na wa convert fa brɛ cedis na wɔn hu deɛ one hour obi gye. Ɛɛ ɛɛ an hour no. Times ten kɛkɛ. Ɛɛ times 10 cedis. 200. 200 cedis. Cedis. Every one hour bia. Times 8 hours. Wode times 8 hours, ɛbɛyɛ sɛn? 1,600 Ghana cedis. 1,600. Nti da baako pay no. Times times eight. Ɛda baako pay no. Ɛnura mi se. Ɛda baako pay no. Fifty fifty fo mi calculate calculate no. Ɛda baako pay no, one day pay no. So I am not surprised sɛ o sɛ obi call just for 3 months. Gbɛhu sɛ ɔne ne nyɛ pɛ bi. Wabɛyɛ papa yie. Good, mi nua no wɔsi kui nkama nye nka ɔbɛyɛ dɛn ɛno no na ɔsɛ jísɔ kò bɔ bùsùn. Wei deɛ ɔbɛkɔ akɔgye loan 4 years. Asɛm no wɔn nka nwie. Me say, is there any human right of law bi a yɛntumi ɛma kyikyɛni ɛntena Ghana sɛ mesiw kwan sɛ kɔ? Chairman. Kyekyere mu yie. Mmara deɛ ɔn sɛ when it comes to law, ayɛ law morally no. Because register na aka o. NTC registrar. Ahometeɛ ne yam hyehyɛ no, ahometeɛ sɔrɔ ohun nyinaa. Ɔmo nyinaa. Ɔmo gye license ne wɔ. Ka ho bi ne yɛ brɛ ɔhwɛ license kura ho asɛm hehehehe. Ɛno koraa no bɛmɛ teacher bo afu. Ɔno no koraa no field kakra no oni area ketewa bi no hwɛ teacher for license ho nsɛnsɛm which ɛnɛ yɛ nkɔ hɔ. Nti if waa koraa no deɛ ɔda no koraa hwɛ ho issues na teacher ni ne te hɔ ano ɔsɛ ɔkɔ a, mmara bɛn na abɛtumi de asɔpo no? Mmara bɛn na obɛtumi de sɛ asɔpo ɔsɛ no? Ɔnkɔ korɔ, ɔbɛtena ha na ɔdeɛ ɔnyɛ n'adwuma ayɛ anaa ɔnyɛ adwuma mpo a, ɔntumi nyɛ ne hwee. Nti yɛmmɔ mpaeɛ sɛ ɔmo bɛyɛ adwuma no yɛ dɛn, ɔmo bɛyɛ ne yie ama yɛn. Housing scheme, obi ba yareɛ bi, ɔde no kɔ hospital a, nneɛma bi akɔva no kyɛ sɛ nneɛma basic basic. Ɔba kɔ school a, sɛ deɛ yɛyɛ akyerɛ deɛ aduru yi, mema example, mímí de mi ba kɔ school no, mɛ tua school fees. 25 years. Try to 25 get years a for the, picture. for the country. Sɛ mi maame Aunty Maggie a wakyerɛ de almost 40 years na ɔno de ne ba kɔ school. Na otua. How, why should you pay? System bɛn ni ɛra ni? Nti wɔn sɛ o expand nneɛma naa na teacherfoɔ enyu no, wɔn su gu wɔn yam. Ɔmo su gu ɔmo yam. Wɔn su gu wɔn yam. Yoo, ma yɛn fɔ ɔfrɛfo yi. Yes, good afternoon. Good afternoon, mi anapɔ ti sɛ. Adumo na mo so mo te sɛn? Bɔkɔ. Ɛdɛ mi ase. Mpatsɛ mu yɛ program, mo bie phone line. Yɛ bɛ tuma frɛ saa amu fa kɔ. Ɛɛ, fakyɛ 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 fakyɛ, yɛsa da yɛsa yɛ yɛ patsɔ paa. Yoo. Yoo, ewie wudi ni beebi ofurɛ fi. Ɛ yɛ fɛ mi Sojaman, mi kasi fi ma Pɔte Korea. Ok, papa soja, yɛ salute. Ɛ dabi, bisa sɛ saa teacher fɔ la yɛ mo fi yɛ la, ɔmo kɔ baabi, ɔmo kɔ abɔnten no, ɔmo kɔ kyerɛ adeɛ wɔ hɔ anaasɛ ɔmo kɔ yɛ liberal work? Ɛɛ papa. Yàrá adeɛ na ɛyɛ nneɛma mmienu. Wokɔ na wonya ade kyerɛkyerɛ a, patsɔ tie. Ɛyɛ far better kyɛn wei ɛna wankɔ. Liberal work ana teacher adwuma na mo kɔ akɔ yɛ? Dabi, tie, officer, mpakyɛ tie. Hold on and listen. Ansa ne yɛ two sɛ ɔkɔ no wankonya ade kyerɛ koraa pɛ experience ne deɛ ɔmo ka kyerɛ yɛn no, sɛbi sɛbi, kɔ pepa fam koraa, ɛte sɛ ha wakatua bɛyɛ times six. Nti wonya ade kyerɛ ne kyerɛ deɛ anakyɛ sɛ wokɔ koraa woyɛ millionaire. Ɔho deɛ akɔyɛ no nti nipa no bɛtena ama wɔn bɔbɔ ne deɛ ɛne ɔbɛkɔ ɛni o, ɛne sɛ wɔn nyinaa kɔ yɛ o. Na esi ano ne haw ne sɛ wofiri akura ase, sukuu wɔ hɔ nom, wakɔ training college awie, wagya wakɔ tra abuti te sɛ wokuro ba kura ase hɔ nom, wobara wo sukuu ne teacher ne bi ani hɔ, ɛbɛhaw anaasɛ ɛnhaw? Ade twum sɛ onipa o, ade twum sɛ onipa o. Ɛbɛhaw anaasɛ ɛnhaw? Ngya, tie tie, ɛhɔ no to bo ase, wobɛte aseɛ. Nipa no adwuma no a wakɔ sua no, ɔno nso wɔ abusua sɛ ɔde bɛhwɛ ɔmo o. Ansa na ne kuro no kuro ofiri mu n'aba kuro no hyɛ obi nsa. Sɛ ɔde sɛ ɔmo a yɛ mu bi kura tia kora, yɛ mu bi tia kora bosomi kora yɛ gya akatua asusu etumi livu. Dabi papa. Sojaman, wei deɛ ewie ewie, maame mbere mu kakra, Sojaman. Wakɔ kanta sɛ adwuma wei, owuo mu o, nkɔm mu o, wobɛyɛ. Aban aban, hwɛ. Mo ti mete sɛ barracks. Yɛsi mo akatua, mo akatua wɔ soro. Mo ti si Aban, wayɛ adeɛ, wayɛ adeɛ. Mete barracks. Wayɛ minim adeɛ. sogyafoɔ koraa, mo koraa mo kita tuo. Ɔmo ha yɛ, ɔmo ha yɛ. Wakɔ sɛ adwuma sɛ ɛnu ana wobɛyɛ adi na wo sa ɔmo afɛ kɔ soɛ. Ɛnna kakyere aban no ɔnyɛ ne nneɛma yie. Sojaman. Sojaman, kakyere aban sɛ ne nua Cote d'Ivoire obi wie training college a, yɛsi dan a ɔte. Ɔwɔ dan a ɔte mu a ɔde kyerɛ Ɔma adeɛ kaa. Sɛ obebi ɔte no kaa ntumi nkɔ hɔ a, ɔwɔ moto a ɔde ɛkɔ adwuma so. Eti kakyere aban sɛ ɔpɛ sɛ tikyafoɔ tena a, saa nneɛma yi ɔfa bi ma yɛn. Ɛbɛboa. Na ɛbɛboa, yɛbɛtena aha. Eti ɛɛ. Yoo yɛda ase sɛ gyama nyame nhyira paa nyame nhyira o ɛne wagye nkyerɛ nyame nhyira bebree ɛɛ o na ɔman Ghana mpa ɛhɛn ok kyekyeku senior ɛɛ mesɛ mu isa ɛtoa so bio wei dɛ mesrɛ wo How can we retain these teachers? Hmm. How can we retain them? Ɛno ara na wasate sɛ wɔka kyerɛ sogya man no. Ghana ɛyɛ West African country. Na Ivory Coast yɛ West African country. Mm-hmm. Wei kora deɛ memfa nkɔ America. Ɛyɛ dɛn na Ivory Coast atumi abɔ braa sɛ ɛnɛ wowie teacher training college na wokɔkyerɛ adeɛ a baabi a wobɛda nyɛ adwendwene yɛn nyinaa yɛ African countries o tuntum tuntum sɛ ɔmo a wobɛtumi anante afa me kurom ma nso akɔ Ivory Coast aba ama no ayɛ yie. Ivory Coast atumi ahyehyɛ ne man ara sɛ tikyani ɛnɛ ofiri College of Education pia a baabi a ɔbɛda nyɛ problem. Nti ɛdɛn na wo deɛ wo Ghana with all that we have oil gold deɛn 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 wo deɛ deɛ gye sɛ nipa no brɛ ara kyɛ sɛ okay. Otumi kasa odin ne baabi a ɔfrɛfiri. Na ewie yi. Ah, ewie deɛ bɔkɔɔ. Mo program na mo yɛ no na metie mu a. Mm. Ɛsɛ mo nso ne yɛ kyerɛkyerɛ ni mekyerɛ adeɛ wɔ secondary school bi. Kumasi baabi. Sɛ aban kukudafoɔ nkasa na anka um, one stop teachers no from going up. Ɛhɛn, yɛtie. Mepa kyɛ papa bɛn na ɛka saa asɛm yi? Ɔse Adepoku. Ah, eh, eh, Dr. Christian Adepoku. Ɛna ɔka sɛ the government should put a stop. Na the saa asɛm no kyerɛ teachers no. Ah, ɔ ɔ address ɛɛ ɛyɛ fɛ sɛ ɛɛ teachers day no. Mm. Ɛna ɔka saa. Ah, okay. Now, with the greatest respect, no, mm-hmm. me respect ne paa, especially my wife. Menim sɛ na ne wife nso kyerɛ adeɛ, ɔma ɔma ne wife agyae ɛkɔ ɛkɔte private school. That's right. Na adi nti na nka ne deɛ wama ɔno mmom ansɔpe ne wife no for moving from the public sector to the private sector. Wei deɛ gye sɛ ɔno ɔbɔ yi ano adaro a. Masa nsɛm bi wɔ hɔ nom a Yɛn mpanimfoɔ no bi ne yɛn di a, ɛyɛ a na ɛnyɛ fɛ korakorakorakora. Wo a woka sɛ atɛntɛnhuo tua wo to. Woama wo wife afiri public school akɔ akɔbie ne private school a ɔmanage. Ɛhɔ sane sɛ hɔ nom no ɛna adɔdɔdeɛ yɛ dɛn ɛwɔ. Na yɛn nso a yɛntumi nkɔbie private school no bi no ɛnkɔ no. Nyame yɛ adom na yɛn nso yɛtu kwan a, wo nso yɛnyae korɔ. Ebia na Edu kwan sɛ wobɛkɔ no deɛ ɛsɛ yɛnsi kwan. Yɛnsi kwan. Ɛna ɛni kan nkɔfa with the greatest respect no ɔnkɔfa ne wife because ne wife no nim sɛ onim adekyerɛ papapapapa. No aben tu. Ɔnkɔfa ɔnkɔfa ne wife nsa mmra public school no ne yɛ a yɛaka no. Na ɔkyerɛ home economics. Na pɛpɛɛpɛ. Yoo eh yoo. Okay. Owura Buakye dua nyame nhyira o. Mate mo nkɔso na mo nim akyerɛkyerɛfoɔ na akyerɛkyerɛfoɔ. Yoo yɛdi ama yɛn wɔn nyinaa yoo. Okay ne bye bye. Bye. Pacho odin ni baabi a ofure firi. Hello. Hello Pacho odin ni baabi a ofure firi. Ah, mkasa firi hɔ Mr. Kennedy. Ah, Mr. Kennedy wa baabi yoo akɔ aba. Ah, eh, Wenda, eh, obi ɛkyerɛ n'adwene. Ane. Adwenkyerɛ nyɛ abufuo. Ɔpanyin mi nim sɔfo panyin a madamfo paa. Sogyafoɔ nso so ɔmo ebi ɔmo ka tikyafoɔ. Ɔmo nso brɛ paa. Commander nyame bue kwan ma na America ɔbɛkɔ. Akoduru hɔ dadadadadada. Mena meka kyerɛ wo no. Ɔmo brɛ brɛ no sogyafoɔ a bebree kɔ retire na ebi yɛ security security ɔmo brɛ. Nti ɔmo nso nka tikyafoɔ ɔmo nso chance ba ɔmo nso nkɔ bi na ɔmo nso nkɔ bi no ɔmo abɔ ɔmo abusuafoɔ ne ɔmo a ɔmo aka na ɔmo nso so ɛnyɛ saa na ɛnyɛ nka mo mo a nka kyerɛ sogyama sɛ obi ɛkyerɛ no adwene ɔno nso nkɔ bi ɛno ano no. Sogyama wasɛm fa yoo yoo yɛ be na yɛ be yɛda wase ɛtumi fa kɔ obi avi nyame nhyira mo ɛɛ nyame nhyira mo nyinaa yoo ɛɛ patwɔ sɛ ewie yi. Concerns of Education tumi ba so live a, na wowɔ nase a fa ma Always Electricals. Always Electricals. Ɔnni baabiara sɛ ɔwɔ Adum. Ultimate Fashion abonsan ɛhɔ ara na ɔwɔ. Na wopɛ n'akyiri akwan a, na wokɔduru Adum a, bisa sɛ prisons no wɔ he. Wodu prisons hɔ no a, bisa sɛ eh, statue bi a obi de ne nan si gyata so a ɔrebɔ dawuro no, ɛwɔ he? Woduru hɔ a, na wode w'ani rekyerɛ aseɛ no a, wobɛhu sɛ always electricals wɔ hɔ. Mese wires papa, sockets papa. Na woyɛ kɔntratani na Nyame adom na woanya contract bi na wokɔyɛ ho adwuma a, Ɛmfa w'ani nkyerɛ yaanom na woatwa agya w'adwo, na mmom no fa w'ani kyerɛ Always Electricals na ɔbɛma wo wires papa a wode akɔyɛ adwuma no ne ama wo certificate a ɛda hɔ a na ɛhome asɛ woawie University of Legon anaa UCC. Haa, na hɔ na yɛsɛ sɛ wobɛkɔ. Saa mmerɛ yi so no, sɛ wo nso pɛ sɛ yɛbɔ w'adwa ho dawuro ma wo a, wo nneɛma ho dawuro ma wo a, na wopɛ sɛ woba a, wobɛtumi afrɛ 0242 229718, 0242 229718. Wofrɛ yɛn a, baabi a ɛwɔ biara no, yɛbɛba. Mommɛsɔ yɛn asene na yɛmfa dwumadie mmoa yɛn ho yɛn ho. Awiei, yɛntumi mfa ɔfrɛfrɛ biara bio. Enti patwo a ɔfrɛ no wadaworoma eh fa kyɛ yɛn na mboa next week ɛbɛtoa so eh nti yɛgya saa fa yi so ama eyi eh abadwafoɔ no na ɔmo wɔ adɔfo bi a ɔmo akyea kyea. Mekyea Mister Aboa Maduku headmaster a ɔwɔ Agric Nzema SHS me colleagues teachers ne wɔn nyinaa mekyea wɔn me head of department mekyea wo. Ɛɛ yɛn yɛ yɛ department no yɛ tre ɛɛ tre ma fo ahyɛ ɛɛ mi nua baa so mekyia Sandra ɛne me ho kafo so mekyia wo ɛhɛn yɛn mmere no ayɛ bɛn ti no patwɔ kyiakyia badwafoɔ. Ɛnɛ deɛ mekyia nipa bɛyɛ tu pɛ bi me colleague Kɛkɛ Isaac ɔwɔ ɛm Kontanase wɔn sɛ Gromafoɔ school bi wɔ hɔ Saint George's mekyia Isaac awia ɛna madamfo Akwasi Agyeman ɔno nso wɔ Gyaakye Pram so. Ɛna Fifi a waba a ɔbɛyɛ ne papa yi nti ne deɛ university foɔ na nkra no ɛkɔ ma wɔn. Mekyea mo nyinaa adɔfo. Yoo. Ɛhɛ ɔpɔn kyekyeku. Sia mekyea Foster ɔno nso ɔkyerɛ adeɛ ɛwɔ Kumase senior high schools ne baako a yasa wama kwan o yasa afrɛ no adan a nkurɔfoɔ atu kwan nti wɔn nsa mɛgyina mu nti wasa akɔ gyina mu nti Foster ɛwiɛ wo deɛ mekyea wo de akyekyere wo werɛ ɔbɔ dɔboro dɔboro afei Me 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 mma baako a baako a ɔyɛ medical doctor na na wontumi kyia no ɛna afei ɛɛ ɛɛm Yusuf Yusuf Abubakar ɔno nso mekyia no me nkoraa na yɛsi wɔn anyina bɛto yɛ a wɔn nso control businesses wɔ Ghana hanom no ti senior meda ase. Yoo sports foɔ no reba na sports foɔ ebe yi obiara nkyim no radio ɔma radio no nka ha yi a na ɔntie sports foɔ no yɛsi hot match bi wɔ hɔ. Na saa hot match no ɛyɛ paa. Mehyia me yere Akosua Yaa eh, ɔno nko ara na ne din de Akosua Yaa eh, na sina papa bi. I love you. Bye bye. Wesco 2003 yɛkyia mo nyinaa. Bye bye.